Possibility Prayer Festival and Paye Bisha Assembly that's what theme or say escape to thy life. Can you Gani Krama? More bonnet from Puchacha Chimo, Namu Wamane Namu Krani Nipebia Boto, Mumra, Namubenyan Kwadia, and Mamokra. November Pibokesi, a Kosu Cedar Worship Center, a solid day Kessian, at Tumacophobia, a Bamonsena Hospital Nepe, the Shia Yakupo. Or dinner yet to my free tete. Who so dinner yet to my bishop. Albert Sakikopon. Now when you to me in a domoso. I'm my 1 year crown not do. I come to forever be Minister Jojo Ahi, Joshua Bono, and the Cedar. I come to Funina. I do forever friend 055 700 0367 Anna 055 730 9080. Crown Quadjenti. Praise God, praise God, praise God. Your best a tear for say a breadu as I did Cedar our bread a tear for ne ashefo. Your best say what do akuma ebekama kuma when you judge median in a share occasion insa. Christo ena enumere udina asedanka. Yada was say wa cry and the free year keteso. Atoti atata wa boy home ban ade abepem empempen suei. Yakasa aseda enka udin. Yada was say Eradi ada wasi ewie wasem se yamfa ya kwa nyina nhye won nsam ne yamfa ye ho to so na na abeye ye gya dwumadi ehye wo Kristo won nsam ye hia wa ho odin ma utumi emeboa yen nam dwumadi yi so ma ahwefo ani etiefo anya adanse so obi ti boni mu obi yade bi da obi so a nyam dwumadi yi so na oni pakro anya ayaresa yada wase wa wo se ye misa ye kura na wa ya ma yen Ray and Yesra Prempre or your doba Yesu Christo dimu, my tear for near phone and so say Amen. Amen. Oh, Amen. Amen. And then there is so the radiasi. Oh, Aquania strong, what the Amaye. As Cedar and Council for Rade. I don't for no say who you want a yardom, and yourself for Rade bambo, and in to me, and unti any other sort yasi. And Ian come home. Ye want to see na ye radiatum. Ye na humo blontin that's what yase. From January to November, and ye sika, and ye ho fe, and ye nim die, and ye suffer rade bambo, and in a humo blontin that's what yase. Me no dia dance said ye two obia, and then a question a quenchia wo, and then a copy of fiase no. I told my what that's what yase. Unyan re fiase, unyan we what yasia. Unu say ya basebia a more day. I told me no me no so. And you may come across, nay, free a mo, my under radiasi. Baby, I will say, baby, I would say, yan never. That was
to be with you, yeah, to say, Imanu, yes,
Whether and say you sit down. Yet we are my own council. When you don't show I the mouth. I don't know my queen. When I watch I say, I'm serious into the activities. The Ayabia is so deep from money. And you play yes, I would tea. And you play a tom more. And you play a picture with you. Like I said, when I'm counting. What did Mama please do yes? And I was saying, I don't need amen. Amen. Amen and amen. Amen. In Shankasa for Radidin and then you bring so. Now, baby, I will be answering. I miss you. Sorry, a rade. In your back comfort and so a rade impage our son when you can see it. A brain so every say. When you are cool and your mini pony, you have so much for a day a radial some panel, a brain, and you bring so. I will see that our so. Now, a braya queer papa chain, mamma nana di and chill. Say, your mini pa, what you are semi brewy, or in your mini pa. Your cassette to your deep for. Nimua ono so aka hu bi hallelujah is answer rade deny your juma free me 10 ne me santen be pem ne the brain so oguso e de ne ya juma na nwumre so obetie na nimu asem a na obetie ne church abon so oyosomafo amapa awurade de na asem ahye no no se onfa emrew na nwumre na awurade nyankopon adom nti ene ye papa nwa ye fe papa anwosira no adware no Ebre yabakwa ne nchen na ama ye bishop Albert Saki Kwapon Akwaba Albert Fidie so general yamo Akwaba asofo mejoso aburu abishira papa na Cedar our team ni nyina mompomo etisen onyankopo adom ye ho ye pa na otwe ncheba na so ye ni penyina ena na otwe no eto no sanity nyankopon onhyira mo mra bia de meka kire mo nsa muntintim yes na mamu hihim that's right say ya na tetefo no yo ya osoro ni omo ya pama ene ye ka bi ho asem editufo ede kire nipa se omo so mfa so na omo benya home ama won kra ma me mfa sa akwanya so na mencha Cedar awa ahwefo ene Cedar awa atiefo ewo Sompa afidi kase yi so ne wa ene ne de kan ya o hwaye wo Sompa TV utie wo Sompa radio eye Facebook ne YouTube me mamu nyina jo nyame shira upi amen se mo mre ne madaje ensoso na mo tie Cedar awa sabre de mo ne ye nwan eye donhwere ba ko dwumadi efri sabre ko sise nondu be bono wo so be ye inshira na sabre de ma menchia eye azuka bema me ye ko MCR ho a na ya ososo hwe na boje se na omo bo adwuma wo ho Kevin soso de ata omo bo adwuma nyankopon o nshira wo sa mo chichin fidi kase yi ema ye na ye de nyame asemo ebra ahwefo na etiefo sa soso ana ye konkran soso na David mo soso bo adwuma David mo bo adwuma less mo nyame nshira mo system bi obi a mechia nyankopon o nshira mo nyina na sabre yi de edu Cedar awa na maka cho se fa aya o phone no na fra wadanfo bi na fra unua bi wabusuani bi na ka kire ne se nyame somafo no awaka ne ho asam aka one ne team no omo abedu amen na enigi sema ewo Cedar awa dwumadie no mu ne se enye nyamesem ko na ye de bra hwefo ne etiefo ye de mpaibo ka ho ene ye de nyame mu akwankyere so ma nyame mma na adanse a enam Cedar awa soso a etwa egu no osofo ano na mo a mo follow ye no eda okuada bia no ye di adanse sa so na eda fiada ye di adanse e ye Cedar awa dwumadie no so nko adanse o na mafo afre di adanse no voice note ebi kura tibe ba ya solo fi ho de na dance brewrade kire se onyame tumi edi Cedar awa dwumadie n'echi na eda dwoada de ye yi eda na si ho se na wotwe nche ba o anso na bedu fiada ne memene da no na asem ayeden esi na mpanyimfo se asem kese ye ba frankansi so anso so no obehu an se ye si asem no ginaye se eduru asem asifia ebi akokọ sakifia enyina eduru azuka fia enyina eduru osofu abanase fia enyina hallelujah enu nti ne ba fidi kase yiso a ye bomodin se dadwada ye de ye odimampaye Sompa
efidi kɛseɛ so kan efiri sɛ Sompa fidi kɛseɛ no trending papa ɛnam so social issues ne bibia ɛkɔ so a ɛgye nipa na bibifoɔ yɛadwene baako no sɛ bibini biara no okuta prambi bibini mpɛ ade papa sɛ bɛkɔ so ɛno nti na sɛ Nyankopɔn ɛma wɔsɛ yɛ sɔre na yɛbɔ nneɛma papa ho ban saa bere deɛ yɛbɛkɔ Facebook no so ne YouTube space no so ɔsɔfo Thomas Abanase abranteɛ obroni na ene Cedar brofo na abedru ha ono unu otoni enya asenketoa yenko ma akwa bamba dwumadie ne so Bishop Awurade Shalpa ye ba Facebook no so nipa bebre gina so a kyese ano ayeden wo ha oba ya sapoma ewo so nana jasiwa ewo so prong ewo so UG Kwabra Amoa Sam ewo so Victor Owusu Bodi ewo so Ochre Gladys ewo so Sheila Adepa enso ewo so Grace Sam ewo so Seraph ewo so Alberta Tofik ewo so Rosamond Dilala ewo so Inshiraba ewo so Rebecca enso ewo so Kwabra Ado ewo so Georgina Ayambiri ewo so Dina Asare ewo so Felicia Boateng ewo so Frederick Boache ewo so Mary Sam ewo so Catherine Epe ewo so Juliet Mensa ewo so Lenda Owusu ewo so Agnes Nyame ewo so Ernestina Ibrahim ewo so Asumani Root ewo so Sansona yawo boss lady enso Frank Safo Apple enso ewo so sana Alessa Moaten ewo so sanso so ena yenua Bema Prince Adabanwane enso ewo so Lecturer the Lucky enso ewo so ene Facebook no anu ayeden papa vina edina mi huna no den Vivian Jacinso ewo so na yebekọ Tony ho Ujab da mi shira me so meto aso YouTube ene nwumre YouTube no so aye shipa Jacqueline Ampofo ene yasumo YouTube no so abena agye egina so Mabel Adoma Nyamiche egina so Hega Amoa ewo so Nora Yadon Boache ewo so Kwakudua etu egina so Samuel Safo egina so Eva Jan egina so Alice Amoaten egina so Angelina Fokuo egina so Williams egina so Zinabu Amadu egina so Rita Gambra egina so na Anthony Opoku enso egina so bia ana numere omne yesum ewo YouTube ne so bisho Sabradium wo space na so more like Sompa page no na mo share link no na mo fa mo comment so emra na mre bia ya meka kira ahwefo na tiefo se Yesu kono Matthew chapter 28 the great commission that's right o se Yesu yanko wiasa fa na nyina na yanko kan asem papa ne kira bode nyina na die wo so betimi aya ne sa wo so betimi afa link yi so na wo share link no wo so o ye den o kan nyame asem no bi pepepe e bia ne wo be share link no na nipa bi a wo hwe e wo group no so o phone no so no na ena wanya nkwaje ama ne kra na ekoba sa na sa oni nkro no wo share link no ona waje sa okra no dia ma Awurade eno na Daniel chapter 12 verse 3 no wo so benya wo mfaso o say Daniel 12:3 o say na madwema no be hyen di otimidi okra ba ko boss ro ahenni ni mu no o be hyen so osoro nsroma na di otimidi dane nipa pi e boss ro ahenni ni mu no Bible say obeshren said da apem ensroma hallelujah and no ena MCR mo de atoso fefefe nyame nhramo Kevin no so de ata one with team no mo boy djuma wo MCR ho papa na bosome bia ye yinsemfo abaako bosome bia ye yinsemfo abaako na yaka ho asem na bosome we insemfo a ye yi a ye ka ho asem ene se men ni nipa dodo achi enkoye bone don't follow multitude to do evil and nipa bebre edi nipa achi ebi di namfofo achi ama enne ebi aware egu enne obi akohia ne kwanhie wuo ebi akohia na manne obi soso di ne kunu achi ne yire achi di oye ne nye ohina ye friends Ahab
okodi ono ane yiri Jezebel echi ama ne ma owo won atiasefo asase so nyina okum nipa ba akopewu aye na bot enye obia ne de yensa ka no okum na bot no ne ma owo won atiasefo asase so nyina ewu dakoro ono so ewuye tofuwo ne yiri wu tofuwo ne manyina wu tofuwo enti bosumi wei efutu sema ye nya twere sem so ye de bo ne dadwa dade enam se na wotwe mu nsem doso enti ye yi saa da no si ho e de ye odima mpaye e de ma ye busua e de ma sompa sompa media tera one media na menu mi no so afidie koso tena ho a mere bia no ye baso a wo banya yen ene ya chenyame asem social issues ahodo efra no pa so saa kosi na nwumre ewia sompa nkombo nyina enam so a eje empempem de ben enkwa enti sabre de ebekọ twere sem no mu nyame asem a ye begina so e de abom paye no enne mepese ye kon na asem na me no kan se ejidifo bom paye BBC if believers pray something happens se ejidifo bom paye emfa ho baby bi abrabo na koduru biara emfa ho baby bia nioma ekoso wa abusua no maduru se gidifo sore se wo bom paya bibiye den esi yenhwe eye as chapter 12 asomafo no nyuma no eti du mienu yimu baako kosi du baako yentie onyankopon asem ose sabre na ohene Herod tene nsa ye asafo no mu nipa bi ayayade odinkrante kum Yohani nua Yakubu na ohun se aso Yudafo aninti oto aso kofa Petro nso nanso na ye apitina na oche no ode no koto afiase na ode no hye asrafo baanan a owembom saa ahodo ennan sase onwen no na opese twam afahye no akiri no oyi no kwakire oman no afei ode Petro koto afiase ho de nenso asafo no to aso bo onyankopon empaye ma no anadu na Herod ebeyi no akro no na Petro da asrafo ba nantama a wode konsonkoso mienu agu no na awemfo gina epono ano esra efua na se no na hwɛ Awurade bofo begina ne nkyɛn na edan no mu wo hyen na obo Petro ntemu nyane no sei sorry ntem na ne nkonso no firi ne nsa guye na obofo no ka kire no sei bo waboso hye wo mpaboa na oyeosa na ose no sei fra wo ntoma na di machi na ofiri adidi nachi na onim sei de obofo no ye no eyampa efiri sei osusu sei ohunu nani so ade na otwam awemfo a odikan ne won a otoso mienu no ho oduru dade pono a ede kokro ni mu no eno ara ankasa bue ma won na ofiri edi twamu brono baako so na ntama obofo no gya ne ho na Petro ni ba ne ho so no o kan say afa na mehu ampa say Awurade asoma na obofo abeyi mafiri Herod nsem ne de Yudafo man atwa nyina mu amen hallelujah amen nyame shira brother Tony ahwefo ne etiefo akanafo maako aduana 44 days na afe no akone wieye na Cedar awayem paibo ne se kasa 44 days ya aka no na fua maako aduana 9 no ka Awurade behwe wabusua so Awurade behwe wo so Awurade behwe wadwuma so a ehho nya dan ema asem enamo anamugu so hwe TV no asem pe nipafo ye mamme bia nani afi enne na wafra ne ntoma abetena afidie so se ne ba ye den ayira afi no kwa wieye no ne ba na ayira se wotie na nyamensam na kenkansam na ba ye no o se brebi duru ya ohene Herod trenensa e de bo wura asafo numu enne obonefo no bowura obi abusuam obi adwumam obi mam o ye nuama bone na o se obowura asafo num no odenknate ekum Yohane nia Yakubu no hu se aso nipa ninti no otoa so san ko chi Peter se ono so obesan yakunu
deɛ no bɔnefo no hyehyɛ wo wabusuam deɛ no bɔnefo no hyehyɛ tie adwuma momo bebre enye sompa fe de kɛseɛ yeso a eduru baabi na akoma yade na adwendwene anso tie Cedar awa na wakoma atɔwiem wotie wo ba bi eni a wo ba bi frɛ wa na frɛ wa wo agya na wakoma yɛ den atɔwiem wote wadanfo bi ka unua bi ka na wakoma yɛ den atɔwiem ɛno ɛna nipa bɔnefo pɛsɛ ɔtene ne nsa sɛnea Herod tene ne nsa na asafo no yɛ obibi enti ɛnɛ efiri saa bere kosi safo yi bɛkɔ awieyɛ Cedar Hour ahwɛfoɔ Sompa TV etiefo ne ahwɛfoɔ mon sɔre nyame man sɔre kristofoɔ sɔre nyame man sɔre ɛbere ti seye mu no na yɛnima yɛbusua yɛnima yɛ ho yɛbɔ yen sane obonefo na epo na kind verse 5 na oyamede or see though Peter was kept in prison but constant prayer was offered by the church. Omachi Peter there omode na to afiase ho there obonefo ne hwehwe there anso nyame hwehwe ne mabia omo be sori e won paibo mu omo be sori so omo be fra Awurade na Awurade be je wabusua na si ho Awurade de wadwuma no be si ho na fua aduanan nan akai e be ye ena wani be je o be ye dan o be sere o say Peter was therefore kept in prison but constant prayer was offered to God for him by the church. Na ya chene die anso asafo no sorry and mama ye pesa ye chi obi wabusua no ye chi wo ba o ye chi wo kuno ye chi wo yire o abusua no se bofo no ye pesa ye chi no wadwuma no ene ye bebo mpan so ma wadwuma ye fo bia de obo adwuma no ye pesa ye chi no asafo and obi hwe me obi tie me ni company bi gu ye ni factory bi gu ye ni house bi gu ye eye na dwuma ye ni bia osofo owu ye onya ka kwanhia wu ye osofo no kuta dwuma no owu ye no adwuma ni nyina ye dan asai ene dia no bonefo no hwehwe wa wo hwe me a wo tie me wo Ghana wo tie me wo Europe wo tie me wo Asia utemi wa America Africa country bia utemi free so Ghana nkura kese ni nkuro nketua mu dia no bonefo no hyehye ye ka busua omo ni omo ye adwuma eye wabusua abusua wo free mu eye wabusua do didi ma obi die eye wabusua hallelujah amen ene wase asafo no sore asafo no bompai enti na me no kasa se gidi for bompai se gidi for sore bompai se gidi for frɛ Awurade a gidi for frɛ Awurade a oh gidi for bompai enti Kristofo nsore o Kristofo nsore wo fi ho nyame gidi for nsore o memeda kwahwefo nsore ye nuanom kremofo nsore aya Thomas Abana so dem ba ko de Abbas de nkramofo no de bompa ne friend say Tavzia no omo fa nkuta na afe no kwa wieye Kristofo so fa omo Bible na yem fra Awurade that's right na Awurade eyem Bible tiefo amen se nyame ma be bompa ya nyame so be firi osoro mo soro etie won nyame shiraw no nya okese se na nwumre nsoso no o hwe Sompa TV na o tie Sompa radio na o hwe ye Facebook na YouTube koso ana share link no se na ni da di kan ya o hwe Cedar Hour fa wonsuo si TV no so na eye adwuma ye bompa ye gusu ya de o pe bia fa ye na o behu se nyame tumi de akira mpa o documents bia o CV o bia fa to TV nanim na se radio nanim from ho a na ye hwe de Awurade ye ene ebia ne onya fa Awurade Yesu Kristo se o kra no waje mpa ebrei eye de ben oje ebre ebie ya adwensa kira bre o se akoma ene edigidie
na ano ne di pae mo ekɔ nkwanche mu sɛ omfa awurade sɛ wawurade na okra na agye nkwa enne eye nkwanche dama me kan fa awurade ma sɛ fa no fa ho bɔ no na wobɛnya home edi ama okra o yesu dem amen amen ahwefo ne atiefo enam pae bɔ no ano bɛyɛ den my god enti o manu nyane omo sister trampa no so men nampa no so enye wonkwa na okɔ adwuma enye wonkwa na wakɔpam ade o enye wonkwa na wakɔ bangi hoho enne amanfo akɔchi na ba enti tena se wakonwa no mu obetimi agina ho emre na okɔwie mama sɔre gina ɔma na wa akɔntum di ma wɔn enne obete yesi bibie si wɔ ha obete yesi bibie si wɔ ha ye de 44 days yakai ebekɔ awurade anim kasa awurade yesu medawase ema mabusuya ema mekra se awurade wabɔ ye ho ban ama na wotwe no akɔ aporo abeto ye bie wa no na da awurade ase just open your mouth and pray open your mouth and pray open your mouth and pray bie wa no na bɔ fire bie wa no na bɔ fire anyame nto wo ne awurade ase from January February April, May, June, July, August, September, October, November, and December. And so you pay man at all. Man, I mean, just thank God for your life. Open your mouth. Thank God for the family. Sompa media. Salawa media. Emma Finicassi. Shantori Andelika, Bantondo Yodoha, Rode Baba Baba, Ayanda Babo, Rode Roboka, Ayama Baba Baba, Mayanda in the name of Jesus Christ. Prayer number 1. Yede. Sompa media netera one media eye fidike se ya uti ufie ho a o hwa wutie a enam so a eboa no ye de be awurade anim ade bibini mpe se adwuma bi koso se na sompa trend e watamfo ombesore wo ye denden ye ombesore na bible say ye bom paya mre bia me ba fidie so me se ade bibifo enya ho ade se ni papa no ye se ni papa nche saa be na omubuo no de mesre eye openso ye na no say tutu na na nkwa so say saa be no de menyi ntum ni papa che na ni papa no ye mo ho ban ye mo ni papa ho ban aban ajapade nyina ni pa mo ho ban ye say aban kwaye ehia enye obidia anso edru pebro konkron ketua mu amafo papa mu koko na no sene be ya eja ntom na aban forest ne de osofo da sene twajatum ye bom pa ye edit Sompa media terra one media emu adwuma yefo osofo emu adwuma yefo e free CEO so management board no eko sink to aso mo ye cleaners ye beba no ma pepa fefe konwa so kama ye bompa ye sra awurade say obonefo no hihye ye biara ene evil agenda wo fie ho no ye bompa ye enya nuru de no so bebe eduru de ye boma Sompa media ne tera one media management board no adwuma ye fo fidie na ye adwuma ni nyina so obonefo no hihye ye bia awurade mpangu wo yesu awurade asem yo ja enhye obonefo no wo yesu demo ye wana na fire pray for Sompa media pray for Terra One media pray for management board pray open your mouth and pray intercede on behalf of the media in the name of Jesus everybody your fire epeja Sompa media Terra One media everybody edim ewajuma your for management board no omo mo she ejuma ko yiso everybody ma o ba enye kasi wonso afi kwego ye obone for the church ye obone for the pam obone for the church ye nyi tumo everybody kwego